Sabre mame mu akwa ba eba aya Adom TV. Sisi ameno ka say ye wo manhia aya ene ye AKWASIDAE afi AKWASIDAE atoso 9 AKWASIDAE atoso 9 ene enam se adewe asam kese to aya ASANTE man ye nshada mamu anya hye but amame na amane entino ese atranse ete mampoyene de siya no anu odin ete OTUMFUO akra amomo ntranse but adede ene wasese adede ometranse ewa eti so we amimidi ne agama nso ogoro ani Ayinshira FM na mini abai ani ebedi dwumadie ho chame mami musa mini abai e musa ne ho afese medie mebusa nse ne di se me do wi ase odi ni se body chamanfo me pa show me the sister Sandy mama kwa baba menhia hemfie amamre dwumadie ani etwagu Adom TV so sana menu apanyi aka ya no AKWASIDAE atoso 9 afimu ana ya de hyehyɛ so ningi na ebetwagu Adom TV so e de akyeramo mahuza ahemfo pi na atena se ahoho ne amanfrafo nso atena se ya bai won sa ahoho na dɔso amanonefo no mahu omo ekaka betwa bɛmo ne omo atwetwe nkomo ne enti aye omo ba menhia ahemfie ha se ade na ye omo pɛ omo bɛhwɛ ningi na no ya betwa bɛ omo fashion wise ne nso so no ya bɛhwɛ kente na sekyerɛ duku ebo omo na sekyerɛ ningi na no ya betwa gudi amamo na me ka chew ene awia na abonne no awia na abono ebetima to tombayere ebetima to tomburo eti awia na ebo ha se no la onim se awia ne boni nyina chi efoma ehye no ye wona wosom ahemfie a omo nan etisi fom a omo nhyɛmpaboa awia den saa no enam so omo som ASANTE man ohene ba omo nhyɛmpaboa ye be se awuram kakra ne empanimfo awo a eduaba ba so ye no ye ne ba ko atwe nkomo ama wahunu awo mama ba o se ba se ya ye wuram ye be se de obi a kwa so wia no obehwe na mu amohwe wo Adom TV ye wuram ama mahu awo a ababa so mu ye awo ASANTE ma mo sei ye ne bi ebekasa awo ha na ebi wonu mu a omufra amonone ana ba ye omo bedu omo be so mbehwe amame ne amane ambe senior otikokko so ASANTE mawura one ne banifo si transim na we banifo se uni bawa anyum krom a odi mpam na mia me de hye me bibia yewura cha oya prophet angasa wa ni de we de ona de sampanifo ni awo ina eba ha me be se ko ne nchen na madawroma ye ne enkodi nkomo kakra de musa no yewura yemo akwa ba eba Adom TV ya eja omo amohwe ye no mile minimum ebi be se hu ni pakura ye ne kasa awo Adom TV so ayo me did the prophet Chacha so fusuma me na me provost kwa ben kromasu promo College of Humanities and Social Sciences na wi idea eja ada atro ni ebeso na me ba so na e won krofo bi omo free America Southern University about 45 people. I'm best university no. In fact, I'm best business school. I work in commercial pool. I'm sure I'm brand no say the buy. I'm be 2 days so. Promise I'm best. Tia we dey. Ohene, when madam mom here Adom TV no. Was say nipa on omo buy omo dooso. Empanimfo na ho. Na hwe na chi wono mu a. Chiro ma omo free America omo eba ye omo nyina eba ababa som ene ade omo nya baba som ade eti wo di wo manim omo baba sua de omo sua de wi no wo san baba kire wo Ghana ya mamna ene amane ye ASANTE otikwakwa so na omo do so pa ebitia na ebiso wo akire ho ye bekọ ni agwakotwa wo mo so ma ade na ade abotaye be na si wani sunti a omo ba bia besa ma omo ba ade anu no yo no credo omo atibu so nyina African Americans omo do na this is the first time they are coming to Ghana and so I say no baba no so ma kan nyama be bra fa ASANTE ho omo ate OTUMFUO OSEI TUTU abebio
ɔmate ne ho nsɛm ɛnti na kyerɛ sɛ ɔmo ba Ghana deɛ na ɔma bɛto sɛ ɛyɛ adeɛ deɛ a na kyerɛ sɛ ɔmatwa fufuo na atɔ nkwan na sɛ ɔmo so ba na ɔmo de ɔmo ani bɛhu bi na ɔmo som so na ɔmo kɔ ɔmo anya bi aka nti deɛ di ka ɔmo ba Ghana ɔmo abɛhwehwɛ ɔmo nkyi ɛwɔ Cape Coast slave castle ne deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa ɔmo aba abɛhu yɛ museum nsɛm ɛfa Asante ho bafo yɛn no bɛka sɛ tiri yɛ ba ɛna deɛ atwa toɔ ɔmo anya akɔnya sɛ nnɛ adɛ ɔmo bɛhu ɔhene ankasa so ɔmo no nti ɔmo deɛ bɛtwa ka sɛ deɛ lucky ɔmo tiri yɛ paa na ɔmo ani agye soso ɛm sɛ dua na ne ebi di nkɔmɔ a wobɛhu anigye a anigye amɔbɔ yes ɛwɛ deɛ Madam Roma mo a mohwɛ wɔ ɛyɛ Adom TV ɛyɛ ɔmo fɛ ɛyɛ ɔmo so anigye sɛ ɔmo so nya akwanya de aba Ghana yɛwɔ bibi ɛwɔ yɛn ho ban ayɛ ɔmammerɛ ne amanneɛ Asante man mu yɛwɔ nneɛma pii ɛwɔ na mmom yɛbɛyɛ ne fɛ sɛ wakenkan abakwasɛm afa Ghana ho wakenkan sɛm abakwasɛm afa ɔte kɔkɔɔ so Asante man wura na sɛ ne Asante man wura ɛredi na da yɛde a ɔbɛ sɛ ɔnya akwanya no nso ba ɔmbaeɛ na wotumi sɛ ɔmbaeɛ no ɔmo ne atumi agye na yɛho pani baako ɔne agya mo a mowɔ nkran ɛna asefoɔ mo ho pani paa na yɛbɛkɔ ne nkyɛn ne ɔpani akasa mekɔma ɔpani mekɔ na akɔma na akɔ aba wode a miwura ame mu akɔ aba ba Adom TV so me nua me ma ɛda ase bakyɛ sɛ ho yɛ deɛ me Adom ɛnɛ yɛ adɛ na ɛda nyame ase sɛ adɛ akɔ asa bɛto yɛn na ɔmo a mohwɛ TV ɛwɔ wiase yɛbɛsɛ hu nipa no a Madam Roma yɛne ne kasa wɔ Adom TV so ɔmo bɛ odi ama yɛn Madam Roma mene Dr. Lawrence Agyemansreboɔ meyɛ adwuma kɔlebu na Madam Roma debi adɛ ne du a yɛ a mo ba adɛ adɛ nti na ma mo ba adɛ ɛbɛso Madam Roma yɛbɛsom yɛdua yɛwura ɔno na ne nti na yɛwɔ ha sei ɔkɔ ɔne nsamanfoɔ kɔsom yɛnso yɛbɛtaa n'akyi ɛma adɛ no yɛhwɛ sɛ wohwɛ Adom TV a sɛ wahu ɔse yɛbɛsom yɛwura tena ase a ɛmpani sɛ aboa ne takra ne ma ne yɛ kɛse enti wohwɛ saa mpanimfoɔ yi nyinaa no ɛbɛsom wohwɛ kyerɛ hɔ nom a yɛnnua ma no yɛ maame nom ana saa berɛ yi ɔmo a mo ha nom nyinaa obiara ne wɔyɛ nipa ketewa wɔ mu titire ɛna asikafoɔ wɔyɛ ma amadi wɔma asika a wotumi ne wie no wawu asikafoɔ ɛne ayi nyinaa mpanimfoɔ ɔmo nyinaa aba bɛsom ɛyɛ adeɛ saa berɛ ɔhene nya ntena ase so ɔhene tena ase a yɛtumi nwura ha ɔhene nya ntena ase no ana mede ɔma yɛbɛwura ha a yɛbɛte na ɔma abɛka saa me yɛde kɔ na me ne ɔkasa yi ɔpani wɔyɛ president pɛn sɛ sɛ no ɔnyɛ president biem Ghana Bar Association no na ɔyɛ president okay yɛnkɔ ne hɔ na Madam Roma yɛnkɔma na akɔ ababa Adom TV so yɛwura ɔmo a mohwɛ wɔ Adom TV ebi a ne nipa no onim nipa koro a me ne ne kasa Madam Roma abɔbɔ odin akyɛ ɔmanfoɔ nyinaa ahu nipa koro ne kasa bɛdɛfrɛ me yɛwɔ kyɛm ɔboafo sɛdeɛ wɔkaeɛ no mmerɛ bi atwam afe atwam bia na bɛna bɛyɛ Ghana lɔyafoɔ nka bom nya titire mawu sɛ ɛnɛ yɛ adɛ biara adɛ bɛbɛ biara no Madam Roma wada wonto adɛ mu da adeɛ na ɛhyɛ wo nkuran ama da biara wode ba adɛ no Madam Roma ɛgyama so sɛbio nyame ɔbɔ adeɛ ɔnti da nyame na ne nima de kronti a ɔbɔ yɛ asantefoɔ ɛna Bible koraa kyerɛ sɛ yɛmfa nidie ma ɔma ahemfo enti sɛbio nyame na ne nua kodɔ bɔ mo santini ɛna meyɛ santini nyame adom nananom ama yɛ ɔhene kɛseɛ na sɛ mamɛsom na hɔ no bɛsom nti medeɛ ɛyɛ me masɛdeɛ sɛdeɛ ɔkae no menkae bɛɛ 20 years sɛ mato adan mu da meba bɛsom sɛdeɛ de bia mbɛsom na ɛduru anoma na sɛ yɛsɛ Kumase mmeranteɛ ɛmmra mɛkye a lɔya Madam Roma na ɔde ne ho akɔhyɛ president wɔyɛ president nyinaa wɔbɛsom wɔnyɛ mɛyɛ president no ɔsom
why president here what come at the stay adeno on 2 muda we amamani amane na nananu ego so eba na yebekọ ohene chiame ebekọ achiame fo no na ye no mo so akasa ane we dey secretary mama na kwa bama Adom TV so yewra na prempe we dey me money di kura me pesa Adom TV fo mo me hwe papa ye ni gina we yewra mo akwa baba Adom TV so yani sabe ono na wadaroma OTUMFUO na krachefo na mo chocho no na krachefo no ane oka ho ebi ana omo echochrom sabe ameno ka sei aye regional aye omo musi omampani anamu security service omo so aba na ohwe hanum a ohwe omo hanum a aye so yawo ane police fo a omo asante memu a ada OTUMFUO ebetra si bebedi ade no sampanimfo yi de bia no we regional area oba na aba besom prison service police service military service omo nyina eba abia oyene betra si bia no omo nyina eba besom awa ha etu hwe sante no mo anum a wanumi na me no ka sei opani a oti yi betimi aka kire wo se ene onesi o mampani anamu me no ka sei regional minister eni hanum na ono oba ye se me no ka sei eye Kumase mayor ana oba ho na mame nko no de be be de OTUMFUO betena si bia ade biara so be ye mayor so me ye hia no de bia ade ne do fa ni agro na mame nko nye nko na kwa ba miwra ye mo akwa ba eba Adom TV so ye nua emu amu hwe wo me de minimo no wo hwe wo ne ye be si ehu nipa kura ye ne wo ekasa wa Adom TV so adaroma efa me kwasi for ajuma body me na mampene John Ramani mama de Messi Kumasi kudu ya me hwe chairman se ne krati panyi na abrafo di ni sen me bofidi omfa me Richard ani na sabria wo na wo si o mampene anami ade bi ebeji ebe ade bia no oba ade na hye nkran ema ade no de bia wo ba wo hene me sante na mapa pekope na ya asante fo no ya fashe ene ade na yidi na ade bia na bia eti se esi ade ne dan disia na wo ya sante ya na mane ne amemrem no oso ba na obesum ora eno nti efiti me kwara brem ebeka sa bre kwasira bia ye pogo are breso beka ne kwasira bia ye ya sante bonde osaye ba ne ebesum eno tina ema ade bia be baba besum eda sibi wate ose wono ya santini na yen no enam ye dwumadi ayedie ya fashe bia no aya de eti se duru ade o ya santini ni de bia no aba besum ade be bia ade bia no aba besum enye so me otia na me kan ade be OTUMFUO betra se be di ade bia no power no need power enyina no oba no aba besum na se ne onyame na Adom na so omampani mahama edina sinanam aso hwe Kumase kurodu ayi so a na se nsa adaba sabe de no twofufo amana tonkwan mu no aba na former regional minister ono so woni ne hokani ene na busuafo omoto so aba ene omobesom ade na yebekọ eye former regional minister na wadaroma ono so yekobusa no sabre yewra former regional minister emu akwaba ye nua menua omo amuhwe Adom TV mu beso mu nipa kra ne kasa wadawromo ye frame Simon Osei Mensa immediate Parks Ashanti regional minister ana de yehu se ne ade woni wabusuafo ania wo hukani e twa ne hukani ne kan ne hukani na tene nche no ne hukani ani wabusuafo nyina ana mu nyina maba ade ntire ne momon ba ase ne wadawromo yo yasi senia yenim wo Asante memo no ene eya kwasida ne duru akwasida yebesom otekoko so opem so osei tutu abebio na yeba be ma no ade tochi na afensu emra me beye
Asante Mantem so afoi mfie nwotwe ebi nsi da since 1920 enti machi Adom oboye ta ota machi afutuo adwenkyere ahodo de maame no enema amasua firi ne ho no na wo se me ne mabusuafo ye ba nene ye ne bedi ade na ye nsamfa ebo ba kunkum no maamienu na ye nsamfa asida ema no enti ne wa hu ya ha no we dia asema ye regional minister ka o si nipa wonyia ye fani boni aye obra abetena akonya yin so abra omampani na nado dankwa kufuado otwamu mani betena akonya so emfie nwotwe ano bedi ewa Asante region as a regional minister soafo na obi abe soafo a wadawroma woni yewura ana debia woni na asum oba ye efie nwotwe o se afutuo enkranhye enkom abia oni na kabia no waye de amano na yeneso ya de a oba bedi ade na eye ne fe na wasan ene na busua oni ne yire we na busuafo ana wona chi we omunyina afri jaache fo na dooso na ne yire ka no ho omo se wode mu de aseda abra no de bo ba akobakum no maamienu obedi ade do wasan ada ohina ase wo abra obeye Asante Mantem so afo sabo ne nyuma kwa wiye no aso si ta na chie afutu a ode ma no enkranse se mo de ma no so je na chieche ba no ni nyina no oba be da no na se eti na one na busuafo ni nyina aba se etu ya abusuafo ane nyana omo nyina ka ho na oba no so wani na na sawia hene na sawia hene eba be ka ho kokofu asaman ane so ka ho o ya so a omo ya kwa omo nchan America fo no ebi su nie omo amo from America fo ne bi nie omo amo ba ye no yes America fo ne bi ni America fo ne bi omo ba ye anu omo amo ba ya omo ba sum awa eji yowe ma ya se ba anyum crofo no eye miensa ana wo efia ba ko na wa hai ba ko na boy ba ko so ba wie eji wo ya anyum crofo no miensa we bo na we abo we bo na we abo wie na ya ma menum ahemafo no omoda roma ebi asumo na ahemamo na ahemafo no bi ma na mo so ba na omone aba betran se di aba na we dia me ba ko ba fo ho na ba fo yani na kasa na me no kasa yi otumfu achi amenu otumfu achi amefo no ana wa edu ada wadawro ma ye ba esomu no otumfu achi amenu ana ewa hai so otumfu achi amenu mo ya kwa na mi mo kasa aya sabre wadawro mo we de me ma wache o de kasa we obi kwa ma se ya kale wadawro ma hwe Adom TV yenko oye chia me ho me ko ha me tuma me ja me ndai oye me mu akwa ba eje oso wadawro ma ene ya de wona ye hwe wo Adom TV so obobo wudin no akire wo udwumedi a awo ase awa himfie ma me ye from na akwa mi bonsu otumfo chia me so de nwa munim no akwaside bia nananum nyina ba ebe tena ewura nchen ebe ndi ndi ade kama ade a efri ewura sante hene tete nananum nim die mu no masisa to ho a eduru ho a sebi eburu ya de kai ya nananum awo matena konwa sokọ konwa dem koya amane e kobọ mpaye e de sremuso ni ensan bi e beba sebi ye kro ene ye busua so esre eyi muso efri ho ye fru ha ya ba betena ewura nchen ene na besom enu ntine ne ye wa ha ene sane eye otumfu achi ame ese nige se edu ada omo nyina ba abesom na nanum omo ai obi a omo di kan kọ omo ho kwa omo je awie na ansa na omo ba abetena won nchen na omo na ohene so atena se asom awa na nanum bi omo kọ omo on no bebe ne oti akonwa wono ha kwa som ansa no amba ye gwen me ye hwe dwomo ohene ba kwa ti asimu a o se ai anyun kwa akra ohene nyum kakra ye ba kọ na nanum ho ye na nanum ba di nkomo na me ba
Aye, Mamma Quella so bino. Mamma, that's so bino. I'm not quite I'm quite. Yo, Madam Double. Now, what I don't know. Edward, anybody I won't quite also to what did I say? You were at the bamboo for enemy. I'm a boat at the home by minimum Diana and about my Indiana was at the home by. And the Akadana Gavakate, the bodyguard, and the DWN money they are ready. And I defense. I don't press. The one body X-ray. Number for whom when you buy and Bafo Fiat of Ram to you, Kumasa that they are buying an enemy. Once that they are buying it, and another Roma. Why not buy or do to yeah, or do to know. And I was ever Adom TV. So, they are going, you are quite an animal, and animal be a transit, near an animal be and put it in common. Oh, me, I got some medicine. Oh, baby, I will be a halo. Na hope last year, the casa there. Oh, just a wine, Aqualao, Penio, or no casa, Emania there. Na and they are there. Na Roma, Waba, Yakwan Chai, Yakomano. I know Makwabe, bro. If you saw, bro, you're there, Makwaba, Adom TV, so. Me that's it. Nana Boachia, my baby, Quanta Cassahine. Mimobia at their touching, and they are AKWASIDAE. A tosu enum ewa fi nana no obia som woni krom ne ase eba nda ya besom ewo manhia ye be ma yewura ade toche ne ahwese de ne ho tete eti ye ba besom enu nti na nana no nyina ya ba ha no eye asomdue nko a yo ye na ase wo we edura obia ko ni krom na wakwakosom osum wi a na mo nyina saba we enye kese ni nyina ni o kese na ka ubawunu se amane ane kese apa na ne park ne so ende amane enyina na ba ita amane ne ba ye ma ase o mi ka cho se de asi wo mampon itana no omugu so eba se so yo kira no ma na kwan de ha se we nyina ayema gomachi yanko ya kira kra ne ha de wọ́n sẹ́ yẹ bẹ́ẹ̀ hwẹ́nà nánú yìí yẹ bá ná ẹ̀kwan da ha wọ́n sẹ́ sẹ́sẹ́ ní nyinaa yẹ ma ọmọ nyinaa ba ọmọ tẹ̀lé ase ọmọ ní etwẹ́n ẹni yẹwura sẹ́ yẹwura ẹbẹ ba na wọ́n ní ọmọ nyinaa bá bẹ tẹ̀lé ase ọmọ nyinaa obiara wọ ní kura a wòdi soọ na àmì nkọ nkawe ọ ebi àwọn bá nana wọn nù ẹnẹ nkawe yìí I'm Baba Adom TV so. Ene emu akwaba. Yeah, bro. What about Adom? Obobo wudi ama na ya unu. Adom ma wudi nyina nu ko dadi. Adom ma Adom TV so. Me nana akomeye se chituchampa ma metosi mi abontem hene. Abontem hene. Okay. Nana ene ya de. Adom ma ene na aka che wana we wo. Adom TV so. Oh, ade ede bia ye nyina ye sre mpaibo efri otumfo nyankopon ene ye nananom nkonya ede ma asante hene asante ban ene ye dom nyina nti ye ne no mpaibo no ye sre se enye sa de nto no na asomgye nko a nti no mo ye da sipi Akwai wuni mamamre enu amania ete duwa ma na nanom no yakọ omo wonum na omapoan awo amamre ni amanie sena esi ekọ me no ka sei yenu anum yum krofo yi omo so egu ganyum krofo yi omo ya mansia tete yum kro yenu anum mansia I am no yeah. Oh. Eti wa ogu so hwe no. I won't say yes. And when esa. Okwa etiro no ma. Yakwa etiro ho. Obo hu akọ no.
na wo hwe wo se mu omo mo ko we de bu onu ma e be twa we no e de akọ eji ya egusu ye ni na okay eji medika ka cho se enyum kro no eya miensa ene wa ha okay eji sabre die ai ye ko ahani kakra na ye ko ma mini aba no o mawuram na OTUMFUO apagya hene afono no so aba beduro anane mo eti enche na ohene eba enche na ohene eba eti unu de twa kofie ho wo unu se ewo ho menchi nya ready eti ha no ohene befa ebepie eti amabo nyina ata se ekotwe no eti ha no ohene befa den ede beba wo mebo atwa kwa no menchi nya no ewurem esa eti enche na insafahene apie na safo agunu ko ho na odi aba na aya ablafo na yehwade ablafo yi yenko yewo mu nchan na sekan shasha mo edi adwuma anomudi awa ahemfie baba yemo akwa baba Adom TV so me da wase bebre wodin eje sai odwuma die ni sai ya from Osei OTUMFUO okay ya taun ya sekan aisha mo edi ayi no edi adwuma na odi dio ahemfie wada roma me da se sekan no de ntia hye on se ye de bo ohene ti do ye bo no ban ye blanco fo me ohene pi ti ne frɛ abrafo no na wufri di unya kunya eya sa dwumade emfie dudu oseni emfie enkono ni tama nana asante ma eka babi no ena mbesumye na asase besumye nekise ade bia no munya akonya eba ebesum ade me patron ade akude ye besum AKWASIDAE so ye besum yo yede wase we Adom TV so ana wadaroma eno baka ntegusu kan ye kom ye wura maja bi wondu a afre na wo ba na wo hwa awa Adom TV so a ade no ye adwe se ade ni ebe wura ade nim ne no makasa amanfo ahunu se asante ye wa mamani amane ewo ha sei ana egusuo ana akwanti ye ma nananom nya betena se a ebenya akwanya ye be kona nanom ye kwa ni ba kodi nkomo amahene no amahene ne emmane dodo na tratena omo ankasa ahonom ejeba se ya na omo amuwo kumase empatemu ya no omo suma no ana eba na ebu on ma ka se ana ohima yenko ohima ene ye be ko ohima fie ye ba go twa ohima fie ye mama mahu ohima afo no so a omo so wo na ohima ahonom no ye be ko ama so akokoye amagoye honum fie na ohima yumedi amusu di honum na ohima sabe ohina betrasia na ohima ebeba aba mama me na kwa aba ni amana adotoche ye chia no ye kan ye ma adotoche o se adento yie sa ne chia ye ma adotoche o se adento yie eti se ne to hunu anu ma ene aye dwumadi aye die anu aye ade eni se na ma ya ba o dem di kaka che wo aye security service no omo nyina ba omo nyina eba e ma ne ye fe omo ya dwuma kase enyina no empanifo mu ma bibidie omo dia no nyina wa asantema mo no omo ba beso na wahini ba kwin mo dia mo nyini pa mo cha chi ni din pa nana amama hene doctor nana ajeni muatin we dia ono akasa wa yakọ nana amama hene wati bo mo hwe Adom TV no yakọ odie ajewe se unu ya onyu kro ma odi mpam ejewe de mema akọ akọ no no mo ya Adom TV no ma dawroma yakọ oyiri wonum nana ya mo akọ baba Adom TV so ya jo so ebru omo mo hwe wo Adom TV ya be se hu ne ba dawroma ne kasa ni konwa din ayina na wadawroma na de aman Efrem nana Dr. Ajeni Mbuate amoma hene wona nana amoma hene wadawroma ene ya de di asem na wo kan kire wona ohwe wadawroma ene ya de to so nan e wa afiem na e nyina e danya me ase da nananom ase se wa ma ade akwa abeto e tie ama mere mo no ye se ade to
ɛsɛ ade si eye today say every 40 days biara no ɛna akwaside so tie no pepe ne ana si 9 times in a year and the next one no ɛbɛyɛ ne fa te sɛ de afi mu fa daane ɛbɛda na nanom ase so mama ade akwa aba bɛto yɛ tie da obi bia se yɛ da ewura asante hena se sɛ ɔno nada roma ɔso apɔne bia man a yɛso yɛ di akonya bia yɛkyekyere ne yɛrekɔ soa no ma ne so asante man ne so Ghana enyuma pa wo yɛ ne yɛso yɛ di ne nas wode wana mama mi ko nim kakra nana ofru akonya ne emfie dudu oseni emfie du 9 ni emfie du 9 next year February menya fie du no emfie du no awa akonya ne so entokwa ye nu no aseda eno dia sabe mawo atwa kyerɛ wɔn tafe ɔhene ba wo hwɛ kyerɛ no a ɔhene na ba no wɔn asanteman flag asanteman flag eti yɛbɛgyina na yɛabɛtwa no ha sabe ɔhene ba ɔhene ba ɔhene ɛba sabe ɔhene ɛba na ɔhene ba so a obi a wofra ntoma bia ɛtɔ kɔ ha wo ntoma mu wotu a ɔbɛsɔre ɛtɔ kɔ ha wo ntoma mu nti sabe ɔhene ɛba na wɔn sɛ asanteman afrankaa no asanteman frankaa asanteman frankaa abrafo de di anim no asanteman frankaa na bawunu sɛ abrante ebi aso adeɛ asa ahan wei ɛka no sumankwa eti wei ɛna di anim ɛba eti sɛ bi a obu wani bɔne bi owó biribi a ɛbɛko atia ya wei adeɛ wei di kan ne ɛko no ɛkyi firi mu sɛnɛ deɛ wɔn de aba na nananom toa so a mo bɛyi wobɛhunu nananom edi kwan na safoa ɔmo bɛdu hɔ no ma ɔmo bɛwɔ to safoa no abɔ ɔmo sɛ yɛbie pono no na nsafoa toa so nsafoa toa so nsafoa toa so edi ɔmo wie no abe entertainment bɛba bɛsɛ ɔmo bɔbɔ abɛn no entertainment no bɛsɛ ɔmo bɔbɔ entertainment eti mo a mo hwɛ wɔn nyina no ɔhene pɔmpɔ nsuo nie entertainment ani eti saa bere yi deɛ ɔhene ba saa bere yi ɔhene ɛɛba na ɔhene ba ɔhene ba ɔhene ɛɛba awo n'akɔnya ma wɔn adeɛ na wɔn tu na owie mu no ayi na wɔn ŋwan no yɛn na wɔn bɛ di ho nkɔm yɛn na wɔn bɛ kasa na wɔn etie deɛ adekora ayɛ wobɛhunu adeɛ na wɔn to no ete mo hwɛ no afei na ɔhene ba ɔhene ba sabe ɔhene ba ɛdi kɔmasɛ mmeranteɛ mpanimfoɔ no afei wɔn ade hyɛnhyɛn mu no ɛso no
Eso be manu. Yeah. Ohene ba. Ohene ba. Obi nya sebi akowe bi. Yeah. Ohene ba. Yeah. Yeah, ohene ba. Yeah, ohene ba. Ohene ba. Ohene ba bia. Obi nya sebi akowe bi. Ohene ba. Hey. Ohene ba. Yeah. Ohene ba. Bam. Bam. Yeah. Asante your mind. Asante your mind. Asante your mind. Wanu na chino. Ohene atra se akwa no. Wana omuji na chie. Aya bambofo. Yes. Omo so ene to aso no. Omo bambofo. Omo muji na chie no. Yeah. Ohene aba. Now wana bambofo no. Eti ma mo hwe Adom TV na. Yeah. Omo muji na chire aba. Bambofo. Ohene ba. Yeah. Ohene aba. Yeah. Na bambofo no. Ene ke jomo mo hwe awo TV no so nyina no. Yeah. Omo nyina. Mo hwe Adom TV. Mo yo no mo hwe no. Eti mo hwe Adom TV no. Ba unu se na isi Asante your mind. En sane ya kan ya asante your mind. Eti sabre me no ka sei. Ohene ohene ba eti omo edi na chi. Omo mu di na chi. Yeah. Ene de ja me adwuma je kra no. Eti sabre omo he ya ko no ina no. Yanko sabe ohene kwatrase. Kwatrase. Na ai sa police for mo say there. Da yin fie lo mo smo. Wo mo da yin fie. Om for ni eni agro. Yeah. Bon. Eji na nanu asomo mu ya be somo no. Eji ya be say church asante your mind. Ayo mind. Na nanu asante your mind. Yeah. Ayo mind. Asante your mind. Yeah. Eji mo hwe wa Adom TV no. Ewiana anya de kitu o. Ewiana no oten. Ewiana no oten. Na so yesi ebeso. Yesi ebeso. Ewiana no oten. Eji esabe ohene akwatrase. Eji mu hwe no. Ohene kwa kwatrase. Yeah. Mu hwe no. Ohene kwa kwatrase. Ane ohene akwatrase. Ohene akwatrase. Yeah. Asante your mind. Yeah. Ane asante your mind. Asante your mind. Afi ohene kwatrase. Ohene akwatrase. Ane ohene kwatrase. Nana ajansu hine awa yebekọ yede ahifo woni ebesa bedidi nkomo yebekọ mo hwe Adom TV we Adom TV enyina ohina betenase ohine etenase wie afei denso bia etena ebele ba bi tena awo ohine atenase ohine betenase pe se obia onya tenase ano na ja obia pa ba bia atena na afei no na ona ebe mama no akwaba no ya mama na akwaba ya edi sabre ya ohine betenase me mema enua ba Sunday naija ono so kakra na ono so abebu ami kakra na ono so amema mi kakra e de onu na wonu sabre ya ohine betenase sabre ohine ba betenase onya tenase so wo hwe mo amho hedwam na onya tenase no obi an tenase ya twan amana tenase o tenase wi a afei na
wonya obi anya nyakwanya atrase asante your mind yes asante your mind na che we de mi amikro mu hini we de na ja hye hini o chia me otufo chia me achia me fo ni ya aha edi sabre ohene atrase aben sabe watrase aben yeba wuram yebepe kakra bi ne no ma be kasa kakra I fear MC I'm a dingra up hey I de oba I fear panifoi amuna krachefo I fear agrachefo babo hey what aroma hey so ba owo se otufu agrachefo what aroma anobo na I fear MC honestly kwame adigra otufu MC no ejo e fere otufu MC hene okay kwame chana me kwame eni komo akra e wa Adom TV so kwame mo akwa baba Adom TV so me mo ade toche okay me mo ade toche American come on mo ade toche o se o nto wo me mo ade toche ade to yi ade we ono ye MC kasama bo ono ade toche me na ade toche no aboti e we da ko bia omo Bible me come Bible we can quotation so we dey na sa ye ko pa me hono mo here no ye nua be men mo ta tene nka e wa hano e bia na wa da Roma make asa hu ni pakro me ma na boni din ama me na hu ni sen e from me kwame ye din kra me adwuma e wo ABN Pure FM Pure ani kwame e bia no ade bia kwame wo ha sei e de ntina ma wo kan ma ba ade no wa da Roma ade ne de ayesom brano so nya abotre na oba ade na obesom obama opem so hu se ampampa onso o asante mamu nti ade bia de som da oba na obe pay homage to the king wama ohene hu se ampa onso osom na da nti ade de som ade mayen wa me hu so ba ade frantoma da wona no don frantoma ede bo mi frantoma wona hu bi but dabo ha mi frantoma ene me be ya adwumanti na man frantoma no unse ewia bia na baka koye di na bia na sa lunch bi o nti about Sunday ya na u frantoma na ayedi woni mtuma frapa fatanso yeah okay ya da say your mama here wo Adom TV ye nua kwame adinkra ana ye ne ekasa ye e ba se ohene ye dwumadi kase a president ne president akasa and the bia afi na also waba mu dia na ye mu akwaba aye eye I wa infie wo hwe Adom TV dia ye wa infie edi say me no ka say ade ana na AKWASIDAE ana madawroma ye gusu a ana ye sumo me mama me nua bai owaina ono so emejim kakra na aja me so me ko pensu kakra na me so menum ewi a mesa kom ye nananom ba be ka san che ye be ko be twa nananom ti mo am wo fie bia mo hwe bia no okuro ho hene wo ye dia obehu no hanom a obehu no TV so mo am amanane am so mo hwe e wo Adom TV no mo nyina we live sabre yi ohina trance eti akwa aba obi akwa koma no ade otoche nti a omo nyina obi akwa na oboni mu ase ho obi akwa na oboni mu ase obeduru na oboni mu ase e ho no ye ma ade toche se ne ye chia no ye kan e ma ade toche nti kwa no okobo mu ase ne ka se o ba besum e ho no eji enche abra omo nyina e kɔ no na yema atu ni pani fofri ayin ho ana mo mama yewura o mama no wura ade toche eji o mo che nyina no eya busua eya de sie omo ya de sie omo ya de sie we ade sie o wa no bo mu ase na de achia ama ho eji sabre de jumadie ni de jumadie ni kwaso jumadie ni kwaso mo amohwe enyina no jumadie ni kwaso
Ewa. Okay. Me be jai ama yenua be amen. Enua na ono so ama. Oh. Edi. Mano. Edi. Ono ba ba so edi aman. Oh. Edi. Mo hwe nyina na Adom TV no. Aye ade no e ba dwumadie se ya. Ma omo akroma no. Obi a wo kwanya bia otumba na wa ba ba sum. Edu se ya. Edu se adeba. Yes. Adeba en say ya kwaja hom kakra ba. Ya be san ba. Edo asipi. Yeah.
na asantuma a kyerɛ sika nko a nanso ɛnɛ no ne ntoma no ɛda shonko esan sɛ ne de hyia wɔ mampo nana bonsu ɛda fam tena wɔ sɛ ne ntoma no nana ɛsesɛmu eti ɔtena sesɛ wie a deɛ de akyerɛ ne sɛ deɛ de akyerɛ ne sɛ yɛwura de AKWASIDAE a yɛ wɔn ane nananom yɛka ne nananom a nyɛ sɛ bi a wɔn yɛ ayɔkɔfɔ nko a obi biara yɛ ne nananom ba bɛyɛ na yɛ enti yɛwura asabi watena si ne nananom nyinaa bɛba aba bɛyɛ na yɛ abɛma na de ɛtɔkye enti wɔn ma na kɔ aba no ewie yɛ abɔ nse didi so na wɔn a ɛba bɛtia yɛwura ama na de ɛtɔkye no wɔn a maka so ɛba bɛyɛ yɛwura ayɛ. Okay, nti egusua wɔ manhyia himfie ha sɛ ya Adom amamre yɛtwa ne nyinaa egu ɛdema wɔ mede sister Sandy mene ɔsɛe Kofi asɛe na nam ti deɛ kɔ bia yɛbɛtwa egu deɛ ama Adom TV yɛwɔ ate wɔ yɛto aso. Radio Penny Club, you could have found out for us and then for time. Radio Penny Club, you could have found out for us and then for time. Oh, you better the brothers more jump on the finger. Oh, you better the brothers more jump on the finger. Oh, planted to bring bombos, meditate. Oh, planted to bring bombos, meditate. Oh, Praganade, nothing again. Praganade, nothing again. Wash it from board and Rivao. Wash it from board and Rivao. I'm not ready for the man and got it down for a minute. I'm not ready for the man and got it down for a minute. Oh, for Superman, I want to ring it. Oh, for Superman, I want to ring it. Oh, for running over for fruit. Oh, for running over for fruit. Oh, she was a negotiable pony. Oh, she was a negotiable pony. I ran out in for me. I don't know that's a god to me. I ran out in for me. I don't know that's a god to me. I ran depending on what I saw got more jump on. I ran depending on what I saw got more jump on. Oh, does he got some man at the Japanese? Oh, does he got some man at the Japanese? Dabia Baba Bono Flower. Dabia Baba Bono Flower. Satisfied from Paul, Domifao. Satisfied from Paul, Papa Yadam, Pafudani Sherry Plamana. Oh, Red Penny means Shadam Wafo, Papa Yadam, Pafudani Sherry Plamana. Oh, bring Poppy the Bear Chance of me. Oh, bring Poppy the Bear Chance of me. Oh, the Pabia Quaku Ferry, that's a double number more jump on the finger. Oh, the Pabia Quaku Ferry, that's a double more jump on the finger. Yabarias of Navia, Yabarias of Navia. I'm much a man at the Fiat Nassing. I'm much a man at the Fiat Nassing. Tika can talk about it for a Yinkuma. Pamla from what my Yinkuma. Too much about big up for the Jabo. Oh, Tika can talk about it for a Yinkuma. Pamla from my Meducontrompa. Measure very grandpa for the Chilebo said, oh, but if we dash up money goes a jumping. Oh, but if we dash up money goes a jumping. Oh, Tabona doesn't need close meditate. Oh, Tabona doesn't need close meditate. Oh, but if we dash up must my pampane. Oh, but if we dash up must my pampane. Amusuma dance and every say. Amusuma dance and every say. Chama jump more jump on from there. Chama jump more jump on from there. A different post, Galanos meditate. A different post, Galanos. All are complaining, and your body much more
champion funge. Jabajan boss mo champion funge. Bienvenue ko sa santi chemos medite. Bienvenue ko sa santi chemos medite. Ton na champion funge. Ton na champion funge. Assemble brother de mo champion funge. Assemble brother de mo champion funge. Ton mo chano kucha funge. Ton mo chano kucha funge. Kucha sama hinos medite. Kucha sama hinos medite. I'm not sure you said that I'm much more champion funge. I'm not sure you said that I'm much more champion funge. I'm one jam na nos medite. I'm one jam na nos medite. Assemble na poisme. Assemble na poisme. I'm one jam na nos medite. I'm one jam na nos medite. As I complete la votre more champion funge. As la complete la votre more champion funge. O si pani bla ya bo funge. O si pani bla me bo funge. Ara jana da bonu kunu mo champion funge. Ara jana da bonu kunu mo champion funge. O so buta kanimo medite. O so buta kanimo medite. Akubi da da so da binge. Akubi da so da binge. Aba na ko fo po ya bata fu ye bo binge. Aba na no ko fo po ya bata fu ye bo binge. Asa bi gba na tie ye sika bata fu ye bo binge. Asa bi gba na tie ye sika bata fu ye bo binge. Asa bi agba pro ma kuma sun na gba ko mo champion funge. Asa bi agba pro ma kuma sun na gba ko mo champion funge. O me agba me go na ma ni na no medite. O bi agba me go me ni abi na no medite. Abrasa bla bla mo champion funge. Abrasa bla mo champion funge. Foto ko Pablo ko video ma ko lu flower. Foto ko Pablo ko video ma ko lu flower. Saji fe campo de mi fa o. Saji fe campo de mi fa o. Wa saji fo bunya gwa singe. Wa saji fo bunya gwa singe. O fa santi na de na singe. Fa santi na de na singe. De asante mantem so afo. Ye wura ni won ti o kini paboa ade ahye mayor. Eno ni ne ba. Nti woni sa ne mpani fo asante mo no mu ina ba. Sugar penny na ka ho. Ena Adom Kenya Ghana sa ono so ani oda wo eka ho ena bia na nessa street mpani fo no o na ato sante wo mu ani so eka ho aye insha ronin sa eka ho ena ai wo ni ti ase o mo pa wo twe Ghana Armed Forces Central Command Brigadier General obo mu din eti mo mo heti ni Gata wono ena ohe asafo so ewo efifi ewo Ghana memu ha eno eche no aposifo sahene a wono so wo santemantem ha DCOP Emmanuel Kujo wono so eka ye ho sa so ena Deputy Director of Prisons Ora James Really wono so eka ye ho eno eche Iwa David aneneku tete for adwuma e wo Ghana menwa o asante mantem ha oda no eso eka ye ho kemi kati penny me check coordinating director Iwa Francis Drada ko ono so eka ye ho sa na kemi futisan for Ora also Daniels ono so eka ye ho Yema Medo Kasbedu ono so eye kati penny original minister tana ye abedi achi deputy director or RCC OTUMFUO Nana Rose ene OTUMFUO Nana Amampa ena meso pesi very adma body near massive kodua no kati penny made out mano na ene ya baba beso to vacha me madaro ma ye ba ipta insem whiskey pentunsia bandi pentunsia ye no ye kase pentua pentunu eye sna kase pentua ne kase emienu srada eye baako enti so sika no to pentunsia no enti ne odia atam so 6 ne kase 12 but he dey kano pentu enti so do sika no mu ye so a ohima ede ka ho ohima de ko enti ya OTUMFUO chairman ana enti ya OTUMFUO chairman ene kasa no Kani Asante Mantem Commission Ira Simon Because of
OTUMFUO OSEI Mesremo Mamuna Tuyura Opimso OTUMFUO OSEI TUTU Abebiu So Muni Nawa ha Ewiya Enya Samfufuru bia na yɛbɛka no ho yɛbɛdia de yɛbɛma no ade tɔkye na ne titiri no mede aseda kɛseɛ ɛna brɛ no na ɛnam sɛ meda busuam meda kurom na mewɔ fie mu nti no sɛnea yɛpam me sasante mantam so afoɔ mekɔbɔ me kurom hina amaneɛ na mekɔbɔ mabusuafoɔ no me nananom amaneɛ no mmerɛ no so yɛ a meyɛ m'adwene sɛ mebɛda OTUMFUO ase no mekɔbɔ wa wonua OTUMFUO Opokoware a wɔtɔ so bienu ne nananom amaneɛ efisɛ me so yɛ ne nana na wɔn yɛ nsɛ saa ne teɛ deɛ a wɔn ma me nko a me mma nti wɔn tu ne nananom mmiɛnsa baako odi kan ɛde kokofu asaman manhene deɛ ɔtɔ so no ɛyɛ nana sɛwia ɛhene deɛ ɔtɔ so no ɛyɛ bebi lawyer asante krobia ɔkani no ɛna mekɔbɔ me kurom hene nso amaneɛ ɛna me kurom hene nso ɛbɛtaa m'akyi ɔde dɔm kaa no ho a wɔn nso ɛbɛtaa m'akyi na OTUMFUO akyea me asɛm a nteɛ gyina ha nyinaa na ɛne sɛ mfie nwɔtwe a nyame yɛ madɔm ma bɛyɛ asante pantam so afoɔ no afutu akwankyerɛ mpayɛ ɛne si a wosi taa m'akyi no ɛnɛ boa me ɛma metiri twa mfie nwɔtwe ɛnyɛ wo mpayɛ ne wakwankyerɛ a ebia nkama ntimi ani afe mpo na ɛnam doɔ yɛ maa me no ɛyɛ me fɛ na ɛyɛ me nana ne mabusuafoɔ nyinaa fɛ yɛntumi mfa wase da ni ebi sɛ obi yɛ ade a ɔsare yie na wɔsɛ ɛba na yɛde aseda ɛbrɛ OTUMFUO OSEI TUTU abɛbio asante hene na mebaeɛ no OTUMFUO sɛne madi ka aka no me wɔfa asaman hene ɛka me ho me wɔfa nana sɛwia hene ɛka me ho me kurom hene baafoɔ amoaten a ɔtɔ so ɛnan ɔka me ho me maame a ɔno nso ɛyɛ me wɔfa ɛna me nana lupus ɛba ɔno nso ɛka me ho ɛna me ho kani Priscilla ɔsɛe mɛnsa ɔka me ho wɔmprɛ mmerɛ a meyɛ asante mantam so afoɔ no na mewɔ obi a ɔsom me a ɛka special assistant ɔno nso ɛka me ho mewɔ me kuromfoɔ me nua mmaa nom bebrebe ɛne gyaakye mpanimfoɔ bebrebe brɛni nti mentimi mmobɔ ɔmu nyinaa ɛdin na me mma no mmerɛ bi nso me ne ɔmbaeɛ no mmienu ɛka me ho mmaa no mmienu deɛ ɔmu sua deɛ ɔmakɔdi amanɔne nti ɛnɛ no ɔmo no ɛnka me ho ɛbaeɛ a na OTUMFUO akyea me yɛkura yɛn nsɛm snap pɛntu nsia OTUMFUO snap pɛntu nsia me nana asante hema snap pɛntu mmiɛnsa saa nso na mekura wine pɛntu mmiɛnsa a ɛwɔ adaka no mewɔ whisky black label ɛno nso pɛntu mmiɛnsa OTUMFUO boa madeɛ me nana sante hema boa madeɛ OTUMFUO wakyea me boa madeɛ OTUMFUO wakratefo boa madeɛ OTUMFUO ehinkwa boa madeɛ
OTUMFUO Bambofo Security Omubo Mwadia. OTUMFUO Photographer Photographers Omubo Mwadia. OTUMFUO Stewards Omubo Mwadia. OTUMFUO Concronya any attempt. Woman in Tahra, almost a poor idea. OTUMFUO ASANTE drivers on board my dear. And OTUMFUO AKWASIDAE and Subo my dear. OTUMFUO Enyampa Piebia Miru. And Amina Asante Hima or Nuzujampa Uchibia Baku. Now OTUMFUO Chiami, Semuhomi, Enemy Nananom, Enemy Busia for, the crew for a come here. Na aseda kese ene adi bre OTUMFUO e wa de fefa oyema ameni mebusia na tita to de ma yen paipa obo ma yen na yeba na yabeda nase nyame hira no o hira no e damase eso bu sabe wa ona na sabe kane sentimental musuafo ana men sabe mensa What's what I'm a group? About a by a good means of gas and also for. So they beat me na number soon. But she or food so can say I'm going to see what I don't know. Over here, one when me so. Father, who bless you, sir, Panjuma. We will see what you should be also know. Then one faster this hard to so now to so. Obama there. Self to know. Buano, about which you feel much. The death I do Africa again to know. One man said, Gera, about you as a banner a chum. 7 pages of Yanisa. When there's a put to Nama Pancha Pama, do you know somebody whom you are to Mandia? Eh, what? Madame Burmas and in Naba. But I was living coming to Medasi. The Bobby Kuru Yamandia. Sabi Union Popuare. So what pay for all free. Village of an answer mine. Go for some mine. Wa Sabi Syria and the enemy and the Hero says about Adom and the before Yamano. What you type pa of who to part the man no the dinner. I said, I be out to know. Why is it the rest of the door said and the council? So the door say, or sit in the Padamount. Now Thomas and mine and the gun of mine. But you drop out your journey, sharp and here, the whiskey, the brandy, a whole the wine. So, a year to be Adom brew. The drop out your journey, now Santa Ma, sharp, pentu, near Sa, the Ampao Church. We will order Boma dear, now Santa Boma dear, or Cherry Boma dear, ever catching for Boma dear. Kokonya Tahra ene echem Boma dear, Abra for Boma dear, Adoma for Boma dear, Adome Brew, who photographers in Sweden are Boma dear. Yes, Warana Siname, Yame, and none of the doors here. Before Yamano, Adome Brew. Who was the doors? Nanado, Umiempre, Regional Minister that day, Yamplin way, Yamplin, Regional Minister that day.
KNUSC and South University, USA. OTUMFUO OSEI and really now ASANTE na from so to see to ABU OTUMFUO OSEI TUTU I really care was business school na yade abrofo o menu dia no what you America of Southern University. So to fight a mediator, a few me, a few ambassador, I did hold the Babua school in me. A few Mobasa now, President ASANTE MANHYIA, and the Tutu, MANHYIA, and the America, in front of Panama, a bar. Commission ready to be prayed. I don't see. The moment I say, I don't say the song. I don't know. Some kind of honor, the song. Until I get the moon, yeah, let me tell her. Mobile to swap. No one will lay or more money. I'm going to almost snap. Patricia. And I, for woman, and then I'm the window and teacher winning jobs in one kind of staff. For which is one. I'm by I'm on 97. Here I'm so good. I don't know what's in the I'm in commercial for wow, yeah. If I'm a yeah, business school, so that woman in America, so for me and I am I'll be in time watching. Redrum, maybe I know my harvest, my baby, my wiki. Omoba, and our Babishia and AKWASIDAE. Almost there be a tear ranker, and there are there was at the Amunian way. Yea, I am quite impossible. Now you may run the touching. New Musa Dura, Musity. Mr. and then Omo and Cabo de Bayomako Museum, a Tutuana Moire Senia has here, and an air on Anamui, Abidam and Mui. Mobile also Mukrums and Brunins, Pentus, Dama, 1 year, but we have 4 women also a 1 year count. Said the University School home, business school, Musa, or 2 for the Master Papa. Anano, we are pre-KNUST. When in a broth, Yam pre 1 way. Yam pre-KNUST. When you are broth,
KPMG Country Managing Pastor, Mr. Andy Akutu. Jumakuo bi a yɛfrɛ no KPMG ɛna ɛde me nam. KPMG deɛ dwumakuo bi a sɛ ɛba ne sɛ akontabuo mu hwehwɛmu ɛwɔ amansan nyinaa na bɛyɛ osumu mmienu ni ɛna otumfoɔ ne de hyɛ yɛde me yɛ country partner na sɛdeɛ dwumadie ne si teɛ no yɛhu ne sɛ otumfoɔ so ɔbaayɛ nadaroma apagya asanteman apagya Ghana man na adwuma biara so ɛbɛkɔ nkan a ne fapem ne akontabuo na ɛnam sɛ yɛso yɛwɔ mu nimdeɛ na sɛ ɛduru mpɛmpɛnsoɔ yi na sɛ maama na mpanyinfo edi m'akyi Abna Samoa Michael Boateng partner tax Mame Sapombanie partner consulting Yabuafo Miami school ni lawyer moa ɛne ma teacher for siamba na ya amfa ni dia nyame de adom yɛn amfa mbɛtaa yɛwura akyi ɛne asante manchi a na ɛntwa yi yɛtɔ so mmienu ɛsrɛ no noa na futuo ɛne na kwankyerɛ ɛkwan ɔbɛfa so a ɔbɛtenetene yɛn na edwuma yi so atumi akɔ nkan ɛno so yɛsrɛ no ne yɛbaeɛ a snap pɛntu nsia ɛna broni nsa papapa black label mmienu cognac champagne nsia na afei otumfuo bɔ mu adeɛ nananom bɔ mu adeɛ otumfuo akyɛamedeɛ bɔ mu adeɛ otumfuo henkwa bɔ mu adeɛ photographer ni video almost die wom otumfuo bambɔfoɔ security almost die wom ɛna otumfuo so akrachi die wom na makoye sabi otumfuo wa ochiame pon wa fa kotoni baidie na me stresse ye dia ben nyina obihira so aman ade ataachi manu asi Ira bisubru adaroma said the onana osini so adaroma dikan wa ochame ba fo kotoni ba nimpo prekopedo no oso adaroma dwumaku a odano yi KPMG dwuma wo mu die e akontabu ni akontabu hwehwemu adwuma yi atra fa wiase afa na nyina be busumi no ni na yebo na ba so de ne kan ho a ono wo hwe efa ba bi oso adaroma wo mpa ebo ofutuo akwanche na de ne ti ba bi na wanya sabi dibre ti sei enti won timi ntrase mpanyinfo e kan ho no mu di dwuma se de obo mu die no so mo mienko na de menko da mirase na me fa mo nhyɛrensa ɛnsɛ nsa daroma onko so ɛhwɛ me so to baya wo so daroma enya no sɛ de dara nyina wo yema no ba bi o bɛkyɛ bia daroma tenetene no ne tunufo na kyerɛ ne kwan wunhyira na sɛ bia mo na gruza ye wadri wo kɔ so hyira na wo so bebre so bɛba bɛka ho intine obai so ne obi dia da o so kura ne nsa broni nsa pantu nsia nsa ho do a yɛahyehyɛ nyina ka ho Adama whisky, brandy, ni na aka ho. Adama obo madie, wachame obo madie, wakrash for obo madie, wehenkwa obo madie. Adama security enso obo madie. Photographer enso obo madie. Nananu nyina so obo madie. Adama said the wa nana o se ne bu.
OTUMFUO de Mase, Mase Papa. Nanano, Omeapre KPMG Foye. Yampre one way. Yampre KMPG Foye. OTUMFUO achiame wadaruma ene yegina yewura enim enye bibianti uhuya waha yena yewura edi jeni jedia ewo kwadaso edi maaye sene beya yansu yensa ebekoya no nti ene sa uhuya waha eya asida enni kapia enumtina yaba yewura enim ena de etoso yabom paye edi man se nyame onhyirano de etoso mienu yepese yewura efa woso na yewura aso etise yewo hayi nana ewo education fund senebeya adesua ebetumpon ewo omayi mo nti yakuta yensa 20,000 a yedi bua education fund no yesa kuta yensa hill konfanochi enunso yakai eye bibia yeni nara se obi ehu emfano a ohona beka akwaje ayare sabia nti yeni nanso yewa ha yakuta yensem 30,000 a yedi bebua hill konfanochi emise agintia yewa ha enono bedase Mira, Miss Bro. Adaroma onana no yi. Omso adaroma no witi baby. Wabadoye, wabadaye, adaroma na wadwene wo mu. Sebe yo monsa be ko ma no nti, kwada so baby e to nje ne wodi aso wo monsa. Tie pi no matena wa o madi o mudwuma sebe wo nya bi e bo ma no akofuma. Omso mu do ase papa. Eso wo mani ayo mu fe. Adaroma wo ba ye enwuma sua unyi wani mfiri so umfa ni agro. Eno omuso atrase mo se dabi omo beso bi no maboa enti eye enwasua foundation no omo krom nsam kanisi kan million ahanu afa hill confanochi enso adaro ma otu di no eno so omo ka ho bi yare bo mo a ha no mbebo nti kakra o beti mo so beye omo ba ya no so omo krom nsam kanisi kan million ahasa nana meto je ni se adaro ma asida eno mo de dawo omudo was papa na wo stress na me ma nkwa ahode wo mu kwatenten na fatra seda ma wo mu da ina wo so yo mbe yo de basu yo ma ba beso wo so omudo was papa OTUMFUO de Mase jene for ejina yure ni na any foundation any he campaign so mitina midano wo conference committee ne so na yada asmati kesi say mathematics education any apomodin ni nyina ehia nti amishira motimi atunsa na makam na mababe zai media mai OTUMFUO de Mase de bebe mai ni se we di kan praise besa ba se moto je na makai Nanano, Mumiapri Jane Foye. Yampri one way. Yampri Jane Foye.
Echa chokra. Madam Sharon Dede Paddy. Dede Paddy. Bomwasi na down. Down. Hey, Bomwasi na down. OTUMFUO achiame na OTUMFUO me patron chia obi awie ene mpanyimfo amowa ha nyina patron ye frame Sharon Dede Paddy na edin a ye ni me ye padiki a me de ye art na misano OTUMFUO achiame me what techno a no frame so ma me de me share nsa na frame so abesi ene minti me and Nana Sega. But the big crowd over meeting me na me ba art awards no. Na me senior bako I'm in the architecture. I will take UST. Nana Pejapini. Inti and I'm so and Mr. Sahin and I'm the DPA. Na me buy and so no. Nana Pejapini and my Miss Yewa Pejapie. Ewo mi nua ba otina me nkyɛn afrakuma a ɔyɛ de hye ɛwɔ apagya fie nti ɛna me baa ya mamba ne bɔne me so na me yɛ Guinness World Record painting for 7 days na me san ɛhwɛ sɛ me bɛhu museum no ɛhɔ ayɛ me fɛ yie although sɛ mehu sɛ adwuma ɛkɔ so wɔ hɔ a yɛnwieɛ nanso menim sɛ Yewia Nana Mobile Many, not why I'm a brand ambassador for museum. Na me Jinamu, Ewa Manoni, any Ghana, any na Amo yen culture, any heritage, any traditions I owe. Intime by Patro Micramensem Micramonsem, Minsem paintings, me and son. Bako. For museum no ena baako ye Nana OTUMFUO ena baako so ye me maame Lady Julia enti mpacho mpaya Mira misubu onane o se fa de salon sabe aduma din padike duma odi sabe art adwini idea nsa art eno ho adwuma no ye odaroma wo se check ha ache usa na o maame de ne hye wonsa wa no are ne so otete no ama enne wadru odaroma wo se ne room feeling chi nti wo pe kwan so beba fie odaroma besi wa o hene ba pada hene so o man ba bi so ye wo se ne udi ada wontimi ntentena wa wonti ene ne wadru sei ne wojina ha no udi ada wa yemfu ni awodo mi nsan odama o se ba akon odama museum ba akon se bi buru na wan kasa na ba akon so se bi na ba enso edie ne ye wona na odi be show enmunyam eno no na de woka ene se odaroma bibia wanya ikura no o stress ni wie museum no a na nka no brand ambassador no abeda no ama wama sabi aha ani ama no nyina no edin no etimi apagya akonka pa ona na sini room feeling chi wonte na amana du de wadri obaya obedawase papa ameni israel
OTUMFUO da wase. Nanano, Yempre, Ohena, Yempre, Noe, Yempre, Ohena, Quarter euro Israel. So, Silva by Nana, you want to say, and then the papa. Was built as a wild person to know so dear. It's been free so. To a daily rap, Sino, as all your class have answered in Chassin. You are noir. Now, Kutanwa, neck, said the bill, every don't know about AKWASIDAE. And part you run one at the one, we didn't see. That's all it was. What was? Then the Junior. Then the Junior, whatever grew, so no, we could not so. I don't mind. And that was the only so. Also, by our, I don't want to pay for. I hear Coporoti or the Buscano, Milo, can you sell Milo? And I don't do education fund is also Milo. I don't do, and that considers all over someone. The woman, dear, a charming or him, and then all kinds of football, my dear. I don't do no name. I was soon as snap. Tell to me, I don't know the teaching, said it, then you shouldn't say. So to make sure my people for watching and they were going to me. And to buy so a year or just go to school, and a nice year nursing school, so I said they go in a pipe or Adom. And they're coming and now a year for the other so almost go my dear. I don't know. Before the was. Chami. And there, Eura, something me. Nanano Baya or my dance. Adom, see you last year, see there, because they move by our dance. I see the Sapa, Sada. Or you cook Sada. Chidom ne made us a pen too. Now, something my pen too. I just said, man, my pen too. Now I'm going to sleep on some Sada. I could be at Sada. Marie Sada. The consort Sada. OTUMFUO Chairman Sada. Continue to pen too. But what I want to Sada. Commencez de France Sada.
Masili Fansada, Adontin Sada, Kukufa Samai, Mine Sada, and of Mazibi Kumsada. Minister, not powerful, Sada. That's a move.
Ave ohene apejanimu no pejanimu sana obechia enipa eba yina no obechia obi oba yibia no afena obechia abeda wona se oda wona se unzo oda ma se oda se oda se samuna ababedia de Odasi. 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 Any Odasi. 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 Labi. Ogusu. Eti blanzi. Eti ob onisi. Na wababe dasi. Ewa. Odasi. Obi ya sabi ko baby. Change. I'm okay fe. Ari Odasi. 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 Ejo obedo mu nyina si. Obedo mu nyina si. On do sa di fro obedo mu nyina si. Se mo ba ma onu nyina edi abaka no me edi ade no. Indi sabe oda masi. Ode dasi. Odasi. Nasa amekwamine no ne kasa no. Nana amekwamine. Nana amekwamine. Ari ode dasi. Oda masi. Na wa hu se ne wo bo twenene edi a chire. Yeah, body gene tata. Yeah, body gene tata. Yeah. Wana wodi echi amone neba. Eji sabri. Eji gada wana si. Hade yenko eba afo na ohiri yenko ne mana kwaba na wede ene oba eba abasumi no wode nsema kese bi ebai na yebese yakwa ne nkyɛn ntimo mo hwe Adom TV no yakwa ne nkyɛn de musa ne din ohiri mu akwa baba Adom TV so yo meda wase mede hye femi nana akwasi awoba otosom yenu anyina su hene na ene adei awoba ye yase OTUMFUO da roma enyema bi apie ewo wankasa ompesu aso ede ne nyama na OTUMFUO da roma epie so ade beda ase oda roma meda mi wura ase se woji bi tu man bedi anga so hene se wanyemi ankasa de ma wo mu nyina ma so meda ye wura OTUMFUO osei tutu so mienu ababio ase na da roma de aba anyinasu eye secondary school ya secondary school no wodi medin na nakwasi awoba na eto so ya biye ye me bepa so na ye biye ye eto so bio yanya nursing aba ye ho a me kasa student wo ho nipa pi na epe na se nipa pi na epe na nakwasi awoba na enya aba ne kurom a na e wo se ye da ye TUMFUO na se ti manage se ne me ba na me de betu na nim na wo hu se odi bi si suo no se me hwa anyirasu ma no jumadi a akoso empuntu a akoso wo so enye no nko a ahimfie kese so enam kwan mu a enche ye ba wie nega se otia o si nipa wonyia ye fe ni boni aye de OTUMFUO aye ama no aye ne fe etene se odi ada oni ba bedi ada na wasan aba abeda na se ewa ade a onima no wahene na ofra ba enwa no ebe enase ni fie se ni wada roma me fru ye wuraji mi tu mu no June ya ebe 22nd na menya 10 years wode enfie du ana se enfie du de na wode so beti afa sei ye bo mpa ye wode du an Adom TV wode se baba ho na be fa ne life mate ye de wa say sabre ya make say ai ohene oguso da ase oguso da ase ewo ha na hwe ye wa bakwasam bi ese kosua me pa cho di echi ngwa de ebi wa ase na ade no ebi wa ma hu aba se eka se enyu krokete ye kwa hwa de ebi wa ase na ye ma mi won sorry ya ye pese e ba ha
na ya maami ọbẹbua yẹn na ya ba ne maami hɔ betwa adeɛ wei sɛ ma yɛn yɛbɛ sɛ mo hwɛ adeɛ na yɛn ne yɛ maami ba bɛkasa na wakyerɛ yɛn saa anyama wei yɛ afei twa ma yɛn yɛbɛ sɛ amanfoɔ hunu wei yɛ esi yɛ ɔmo nyɛ ma esi yɛ wei wunim sɛ fɛn ne sɛn wunim sɛ fɛn ne sɛn yɛ maame yɛm na wɛ maame ba kyɛw yɛm akɔ ababa Adom TV so ba kyɛw wodi ne sɛn bɔbɔ odi ama yɛn ɛfrɛ me Nana Akosua Nyaako Otumfuo kyerɛ ma yɛn okay ɔsɛ Otumfuo kyerɛ ma mepa kyɛw kyerɛ ma yɛn Otumfuo kyerɛ ma yɛn ne hema ne me ne hema no okay wadawroma twini wei ɛyɛ deɛ ntwene wadawroma ɛntwene ne yɛfrɛ no midie ɛsɛ medie emidie asɛ ne sɛn Otumfuo saa twene wei so Otumfuo ɔba na yɛbɔ a baabi a wɔ bia wɔ so ogyina yɛbɔ twene ne wie ɛmprɛnsa ansa na yɛwura atu ne nan ɛna bio ntwene a wɔ ha nyinaa kɛseɛ ɛne ntwene a wɔ ha nyinaa wei ne panin yɛfrɛ no Otumfuo kyerɛ ma hene kyerɛ ma hene na wadawroma wowɔ bi a wɔkyerɛ ne na abra woni wɔnom a ɔbɛtuma bɛhyɛ wanan ipaakyɛ yɛ sɛ nkoɔhene wɔ ha nkoɔ wɔ ha ɔhene yare nti me ne me mpanimfoɔ ɛna ɛsɛ tɛm bi yɛde twene no yɛde bɛsom ɛde adeɛ biara na mode ba bɛsom anaa adeɛ biara yɛde ba ɛna adamu si ha so a yɛde ba yɛne wate pii ɛwɔ Adom TV so sɛ ɔnya akwanya so ɛkyerɛ ɛda ase wei egu so abɛyi saa bɛ yɛkɔ wei yɛkɔ akɔhɛ ɔhene ɛɛba abɛse akɔ ɔde da aseɛ no yɛkɔ akɔhɛ yɛkɔ ne yɛbɛhwɛ ne madawroma ɔba edi mohwɛ adeɛ ɛwɔ hɔ wɔn nsafoa no nsafoa no nie nsafoa no nie yɛwura ɛba eti ɔkyea regional minister mu san na waba ɔkyea regional minister mu ɛne wei ayɛ mɛnhyia anyam korɔ ɛne mame nyama yɛnnua bɛi na to aso AKWASIDAE also nine. You're the career, yes, was I read it. And I never say, or in the area of the saying that you're going in. I don't remember. You're by eye of the phone.
Sana na echamo a ukuse. Ne manfo bi kwekwetu a. Ayo mo di echire sa ya hese. Ya ne ba cheche nkomo ne. Ebe ya. Akwan da ho yetime ne mokasa. Akwan da ho. Ye wo se akwan da ho nom. Na se enye.